Sabre yebema adofoni adihye nyina ha. Yema obi biara nso akwaba. Deba 102.9 FM so. Aha. Eye OTEC FM so. Nebre na wiedu. Se yaji adwa na yede Asem Beba Dabi dwumadie ne besom. Da ne da sen ye kan dwumadie eya adesua. Afei nso esan ya adekere. Enti awiabre mu yehye ye besua de. Na yasan akere yen ho nso ade. Ewo afidi kase yi so. Na ene yadwada yemfa sedama twedi ampototrobo nsu kwame. Sa wahwe yen so de yakọ esan ede yen aba. Ene yebosum yedi kan de toswa dionu. Emfimpinu ene na dionu mu ena yewei. Sabre premo no ato na dwumadi ayedie se wuyi 102.9 FM OTEC eto nchane a YouTube ne nso so ye streami dwumadi ne live de hia ne so beko YouTube so na wasearch for OTEC 102.9 FM ewo YouTube na wo search ho nso a ubehu yen adwenkyere biara wo na wo pese wo to de mane ye wo dwumadi ayedie hu no de fa ho maye ne a ye beje ne akenkan ne kama ewo afidie so ama obi biara nso ate wonka Sabre krona mu odigian radio fo e fa yen dwumadie live dache hima radio nso so ewo Denmark ena abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio nso wo UK ena Kings radio ewo Paris France abuchimani mu odum nyina nso e fa yen dwumadie onso ka ho bi enti wadwenkyere so yi YouTube won to nkyane a Asem Beba Dabi before number do betumi dia faso ama yen ye beje ne akenkan eye 0244 211 772 0244 211 772 odi adwenkyere ne fa homa ye ne a ye beje na yakenkan ne kama amubi biara nso ate wonka me de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apese makana nanie Sabre ye ko Asem Beba Dabi kase bopono ne so na awiabre mu nsam hodo a aye krado gubema ne so no akosia je wa akode papa bi aye krado agosia som nana masom na ene awiabre ye nchi etiefo nyina ensem ahodo a egu Asem Beba Dabi kase bopono no so no ni nyina areho na ababa wa wanya mfinhia no aduonu mienu na nsentam abusua ne beto dwa kire se wayera bebe se na wotwemienu entamunie no afi na abusua na kohu no na womu kohu no a na kosua kuma nipa bonfo bi atwa de afiri ho ama ne nsanso ani nyina nso won masanso atwitwa na yensentro ne yakoho no mu a ene wodi mu amanebo ebeba besom yen na yebekwa ade mra eno ewo takwansayem kroponi mu ewon so re wosem ye firi ho ba ekire se papa bi akwafuom ama wokwafuom wagya ne mam yensa wo fie se anya hwekura no panyino wo mu di obetimi ahwenkoda mienu no waka no afedio wo afuom ho no mu a amanebo no se na koda ya wono wo ya kora keto akora wanya mfinhia no ensia no nipa bonfo bi akwa akwache no na wonsom wonchini nkopa akoda yi a won maku no ednato efekuro na gya kora baabi na enkonya de ba somo se Asem Beba Dabi kase bo wonu mu a wonu eboa na twa ma gina so mo do ma sem koda police for say ababa wa no ayira nti wo mo evu no nti da anopa na abamu abi a wanya mfinhia enkro bibi nti emfa ne di entuja course wakwa kototai na wapa no man ti ku anoma ni bi enu hu be di kra anoma na to nti wo hwehwe no enu ko hu se nipa eda ho na ebon nti otu America eba afie ana be mpanifo amane mpanifo ni di na ti ko hwei omo baaye no na omo ko da police fo a make say omo koye no na baba wa na da ho ne bag wo ne nchen ne mpaboa ese no wo ne nchen na asabi ne attack dress ese no so yawro amana tra ne kotoje na obutu eho na week na mese ababawa no omo yi week no omo twa ne tirinyin na ne nsa no so ano so ya twa tutu ni nyina ma na tra ne nsa bore na omo stress se di na ade no engine no se di oba na japade no eno so na ye twa eno so ebe afiri eho a eno so ye adoho se wati se amenu ka se na esa se acheninti apora ne sa ama ne ba no kura no omo se na emoa kura sase a adoli mu a street nanka abusuafo no kwa police wo pese anka abusuafo no age na konkusi no si dabi ekoya babo wa na faso ewu ni de emu oyiro to do mo fanko se mo kire ma omo kakra na mo so nya omo niama bi
ansa na emra sefata no omo ababedi sent no ka say police for afemu no e de akopie mo new edubia se aban resabia emukurabia mpanifo bi so a omo ye asano ehwe mo tie be dia kiri na de bi strato bia no ye metie fa so nsi wo ho ena owusu yadase na enu achi ni wo wie wa amana so ha ena wakwa abusuafie ene abusuafo ni bi bon komo na omusu kirekire mu arehosam a ene won mate no won masum mata la baya da mata la baya da ai fi ba manin chai na wa yi na wa ma sa wa ku pa chai na wa mata wa ku pa chino mata ba mama ha na ba ti shadu no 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 mate ah e po ko abra akete se wa ba na mo ye pa he mo ye pa he mo shada mo ye ndami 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 mawa o ja wa ma fo se abewu ga ni be dia so obewu wo obewu wo ti wo be dey wo obewu ma fo se abewu mata se mata na da obewu abusuafo wei eye abusuafo ni bi ya wonum ewani wadubia ase ene se yensem twene owusu agye ko honom a wo monso so esun ni adwadwo ahodo ya wo motie no yekotie bi na yade kase bono ekwa ademra eno ewota kwansayem kroponi mu atoye mantemu arawosem wafiri obachiro se akoda bi ya wanya mfinhia no ensia nipa bonfo bi akokyere na sie na nka wo mo kyere no kora ne sie ye no kenso ho a won mo sanso woku no dia ka ho mewi eche no kro ne gya baabi kora no mokoto akora no tetwene ye enti no akoda no papa ena ekohu akoda yi asebra posifo asomuo na papa yi ekire mu a na wono kora mpo no wagya hokɔ afuom na wo firi afia kɔ afuom na nkoda no ya miensa panyini ba ku wo mu onde nani afika kra wagya nkoda mienu aka no ho ede ma wo mu se agya wo kwa aba enti wo hwe nkoda no a aka no wo fie wonche enye den a efie ni afuom kwan ne de eben enti wo kwa eye den obeba na de ono so kwanya wo afuom no wode aba ama abusua nya biedi enti wo afuom won ma kwansi ene o te se apanyini no edi mirikantenta ba afuom pa no se ade ene o se besen ko hwe ankoda mienu no a wugya wo mu de maame no ena kuma no wo mu de wanya mfinhia no ensia Cecilia Kwabena nipa bonfo bi abekere no na emrantie na won mo baaye no wo mu de na ada akwan so eno mu de fa akoda yi de ne koye enti won de onim ba bi pote pa ye nkoda yi akoda no wo mu de na fa enti ho na papa no gya ne nuama ne kentani ade ode ko afom nya wo gya agu afom no se ne besen yen ena o mu didi mu a ene na ne nam kuro ni mu ase ne be ya nkomu nsa beka akoda yi na so fomfram enti ani mu biribiri sa no a ade ya asa no ena wo munya ne ntie sa akoda no woda ekuro ne gya okura baabi enti wo mesen ko hwese ye ne ba no a wokoye ampaniampa akoda na arahosem ne se wokoye no akoda ne tachema no nipa bonfo ne twa edi afiri honom na papa ndi asem na akoda aposifo ekere se wonte ase da biada na esidai na yese we no kura no manini bi betumi aka ho ena won matete no a ama ne firifia kwansi won maba bedi na wusa enam so nti aposifo ye won mota kwa asase mu ekere se akoda no de wo mu de na kwa akoto municipal hospital mortuary honom ya enimanu ya aposifo ahye hwemu ase enti nipa bonfo mu di sa adwuma no de wo mu kire se kian ne kin aposifo ensa ebeso wonum mu enro da arawusem bi siye ewo obuase mangwase ni nyina no ekogina se abansoro ya adankore wo mu ye dumienu ena awusuafo oja etomu saa na eja yi etomu yi wo mu kire se ehyedwuru be won mo amfa pin ba kokora amfa amfrim krachi ye friend se Muhammad wono ena echeche nsemu edechon semchofo ekiro se wono kora no okwa kontuomu enti otu kwan eno anadwo ena obeduru fie na eno anokro obeduru ye no na abono nkono na esade ase awie anesa ena obedware ye wone ne ma se won mo kwa akoda adechia won mo hwede nyankoropon be ye wonum enumre no won mo da ho no a no bo be se nonkoro bo pa mu no enu mu se pampan bi efride no mu ba na edan a ehyem makomaku dumienu de
won mu ntimi hunu ba bi pote pa ya pampan ni free bentaja wo mu hwehwea won mu hwehwea no ye se wodi nkan pagya nkoda no enkoda na won madara no de wo mapie emonten so wo mu pie ya kwansi ye agya no asomuo enti eno ane de wo bi magimi o ni sika twitwiri die 5000 Ghana cedis abusuafo ni nyina hyedworo be eno achi ne passport ene nioma ne documents ahodo a odi fra kontu mu ba ye de wanfa kapreba amfa mfirim eno achi no ena ababawa baako enso eba be kiremu a kire se wono so kura no eba bi obeda sese ho ayede de ama no na so hwe se ne pebre no hono kura mpo no abusuafo na de be hye nya hye awie wo mutumi fa ne ma baako kura emfa emfirim ya wei eya rahosam a efi oboase mangwase eba nansentam ye de tumanim se posini bi ye friend circuit aban wano anyamfihia no aduanan enum arawosam ne se enano kwasiada ena wo fra so de ba ye se wo ye aduane ade ama ne mamienu enti na ne mankuma ne mienu de ba kwa nyamfihia no enkono ena ofoforo so nyamfihia no edu baako wonom ewo kitchen ya wo mu huru kukuom enti ne gas ya yes to kemu se wodo mu kwa yaresabia wodo mu koduru ya adokotafo kire se empadue ni ho baby omude maame no kura ne mame ensa ne beto no eno akwakoye boachi bidin ti kire omu gina wo se ne se kan nim no omude ombeto no manya yarese o se de yo eho de adokotafo ntimi nkire empadue ni asa agora se asempa ya wo mu nyina etina nanom na ene woni OTEC kase ba kasa akirikirem moma yenkoti bi ebi wonu so amate kan mu ta ko me ko sinam ko fe doctor tene wedi me ba di ba ko na me rasta na me ko ni ofene ni be hwetete ayo ba no ba e di oba be hu ma me no oni so no kwa no so ke e panya na ya le portrait mu no ba ku ti antini ko pa na ya pa ni ko ya yi ma me ni be am so ta di ni esa su e kire no ei am ni ba ko pa na me se da bi ba ko fo ne ba ni so mu e kire te to mu di ya no o me bi e trade no mu se ayi no next no se doctor ba ko doctor ba ko na ni mu se tani bi tin na me se ga ba me ni ko no I'm saying, Dragon on the fat, and I'm so about no so many young wedding, from contact. They don't contact and find almost I didn't feel it on my show. But then, yeah, we are doing 3 so move. This is a mere plan of a goddamn quality, my I'm about 1. It's you 1 you don't see. Yes, you know that. I'm so, why the crap? When you work down among Pesami to my mean plano. You do for us more than 9 years age, your last one. Go on and know I am cautious. And then the movement fast, I'm going to be